ampo ana atene aku ampo na atene akoten dia otumfo na wo no apart from ye wo na wo no ntie frɛ no wɔhene babo otene no wɔhene babo achi yadom atonsa number 2 no ono so wɔhene ba no na natene wɔn so na wo me ntimi so me papa ne atene hene me papa ne atene esi obi baka se ebi akene yi a eno ene torchlight ene kan ya de kon yade wie nana yade ye bibia yade kwa wo eno no ya wone nana atene hene enti na sa netie enti we no ni bibia we na ke yade kokon ene yade koro yade kokon da bia se otu ya nkombe ye ne nhimfu be pia nko esemwa aha enti we ne yade kokon yade asawe asika ya kofi ya sa de awere otumfo no amu ana momfa we nko si obi se tete de aduro ni oh enti sa netie ma otumfo atere no omienu atene akontene atene akuampo enti atene akontene no one dina se hene otumfo na prempe de ne bane atene hene ende je to de bane atene nti oyo hene ba apart from atene hene no oyo hene ba otumfo na wo no nti oyo hene ba eno osa man atene a wona osa de wie no ye sa de kokon ye di ye bibia na no ama ne no nana bedas yo ene ye se das be ba so wudi de say be friend no hene ba ya ntem me Ghana no so anything can happen bedas besade ohere ba ya ntem eda ye de do edi enkomo efrefre menhwe security for no so wo mo ensa na je se wo mo barricade even though say barricade eda so ewo honom no wo bo asoso wo mo nsa efesi crowd no da ye ka se barricade ewo hodeda there so wo bo aso wo mo nsa edi etwahia baby a barricade ni woni nyina se wodi manhia park ne so a ya the metal barricade railings is the security for the yadon the atwa kanko kase pa ewo park de so the usa park bia de beka say rectangular saa na wo mo de afa so saa na otumfo ete edwane mu na dodo no nipa dodo no ba eri nyina egu ade no achi aha then so ene ya yetu apono so ebambofo di nyina so edi wo mo ani afesi public no asoso wo mo nsa eda enti empanimfo enam na wo mo ekọ empanimfo namu na wo mo ekọ na je se nipa e ba park ne so no na ekọ emprempre wo mo barricade na chire de wo mo betumi akọ na benim say tia wo mo aso wo mo ensa saa na so eja akoye bambo ensem wo mo aso wo mo nsa na wo mo face crowd e bia wo mo hwe se dwe betue obi aye na adwene se obetu obi botomu a ananso sai na etie na wo mo atumi adoa no mpanimfo no ba behu atantabanfo no a wo mo eye menhyenfo ananse mensonfo no behu se wo mo atantabe twetwa wo mo ano mpaboahene eso eti ehonom sentia ye wo mpaboahene wadwabere mu no ne se koba se wohene nam yenim se wohene wo nan si famu a na kire se yetu wade so enti na ye kotu wohene ade so a ye woro ne mpaboa na ye de abɔ na pampam ne ye de tu asifam na kire se yetu wade so e kire se wohene nan yin fam enti wohene bia nam a mpaboa so afo wohene so eka ho bi mpaboa spe eka ho se de bibi nti de ehye no no chia wo betumi ahye foforo amunum wonom ane nan ensi efamu se de entie no ekire eno no se de ehye no etie eno no enti sesi ayi de yehwe